a November obubu bosom ne de to so enan afiye mom NPP amanyekuo no beko abato so na wono makoto aba kanifo a wono bepa no na fe watu franka e de ama amanyekuo no na sade enyina yenim no awura no dodo no a na wo mudi apiepie mu a ye keka bom a chese edin no mako be se du ena nei etimi abeda emontre som kane so afo ano hwe adwadie ni mfidinwuma ho sam so onmanyafo Alan Kwadwo Kirematen afem na shebedwane de ma de hyewo Asin Central bato mpasua som onmanyafo Kennedy ohene Japan afa kane soafo a wo hwe nuane ne awrokocha ho sam so Dr. Ousu Afriye akotom kane soafo a no hwe energy enyinama hode ho sam so wonmanyafo boache ajakom afa kane soafo a hwe keteche akwantempo ho sam so yewura jogate enso tuatua kane twrafo adema amanyuko no wura akwabena jei Japan ana feso kra kane mna shebedwane a no wo mampom wonmanyafo Francis Adeni mo wenom aye wura no ma wonma yi omuti a Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia waman Ghana mampani abedi eche so eka hom na ensam ne ba ye no aye aka woba ekamia kwa se ewura no mwi wonma chitafo ana chese wonmo gina mu a ebra no wonmo kasa edema empanifoim na emprempren de Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia edensam abato montresom ensam a wode ba ni nyina no wabanan edem ra hyebedwafo ne empanifo a womda NPP amanyekuo na no akasa na ensam a wode ato dwane nyina ne se afede wo brum amawiase nyina ate se ampa wono so sabre wayi ni tipa se ebra so se wonom kwoto aba wo to no so aba na afa so kra no wontimi ntu franka emfama NPP amanyekuo na brepam wonom wo medi Ghana so se ye mampani ene duai anase eno akra mebo so mede to so mieno ana chese wo ko my Ghana mrahye edom dodo no a wonom NPP amanyekuo mo ewo mrahye no wone ono mo ekodi nkasasie na nesemo ka ne nyina no wa hyase kire mo se sadie NPP amanyekuo yi akonkwode pa akabomo ade o man Ghana akogina baabi a eyenom wagidi pa se break the 8 no very possible ya chese won betimi edru ho na bra wo kasa no anesam no asemtre bi kura wasade to so na ne nyina no aya unity and perseverance together we can succeed it is possible na chese wonom ka bomo na womonya enwenta so ahohom a NPP amanyekuo no ebedi nkunim a ebetumi ayeye na ebra yewura Alhaji Mahamudu Bawumia ade nsemi kwato mrahye ni mwiye no kamia kwa se edom dodo na fam wo no mrahye bedwafo mako be se wo ha 100 ana womo de womo yi omani pasa support no Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia womo ade na yewura Bawumia so ahyebo se wo be de obetimi bia ene mrahye bedwafo na badwuma pa sade be ya sade wo kura dom dodo awo man Ghana mrahye bedwafie no wo benya kura ma na borosa na afa so kura no mampani akomya no etimi aye NPP amanyekuo no ediem ebra enra da yewura Bawumia enani kire mu mrahye bedwafie no enye ono kwa na ekroye ene ebra wo kɔ no na wane ono ankasa ne kasamafo Dr. Gideon Buakon afa na komia kane no na waye communications director nkita hudie bofotene edema NPP amanyekuo no wane no ene kɔye na wakasa no a sese ade anim se NPP amanyekuo no ene wonom kasa ya 1 minute bia na kyesa twere kronkron na mum etu wakasa ya kyerem se na hinie no ena afa so kwara ni suade hu no pese wobedi mampani wo man Ghana mu no twerasem ena wode egina so metu ngoma no eti donkron chichemu aduonu nsia ena kyerese wokotu ya na honom ena wonom atwe ne se na Yesu hwe won ese won se woni pa fam de wentumi nye ho na nyagopa fam de enioma nyina ebetumi aye ho enti akamia kwa sede bi mu kyerese Dr. Bawumia ena party ne ko ebi mu kyerem se won hyada so nchai ena rank ni ade no wadi vice president ena wontimi sa be di president biem no wase ade hye nyina da emfa hye wo mutrim wo se sede ma atu ngoma ne ka se nipa fam wo de entumi nye ho no yakopon betimi amana ye ho a wono de waguso ade sre eto mpanimfo ani mu se wo monto aba ma no na wonto franka emfa ma NPP amanyekuo no na ye nyina ye kwa sade medinkan ade ato ani mu na se November bosom de to so enan ena presidential primaries no NPP amanyekuo no ade hyehye so
na ewasa enipa mako enum ena etimi gina saa da no ema yeto ono so ba eno ti gina ya NPP amanyekuo no ebesie ne se ebra ne pompon so na ewura no mako edui ebi no ansa kire wono madwene anhuri ansi nchane a ewasa August osana abosome de to so aduonu nsia amanyekuo ne de special congress ehhehye so sa de be ya wono betimi hwe so amanaka num na ebra no so a wo matimi akoto saa enum ne so ba na wono ma yopani a obetu franka e de ama ene pepe amanyoku no ti ohente